Adjua na no pay my chance ewa attention TV adofone ahwefo nyina mo bibia good morning eba attention TV eba na attention TV there yes we inspire you more enti ahobrase ne ni di ma mesrewa wa pie me so de enne ne de di kan wa pie me so subscribe na like ye programs ni ma se ne be ya adwuma no ebe koso kama kroya ofra se aduaben ya ewo bosomtwe district ewa sante mantemo na abrantie bi a wonya enfie aduonu ba ko 21 years ya ye frɛ no Paul Sano na ekwan ya wode akɔbɔ road roller emu ama abrantie no ahwe no nkwa no emu oya na engine so de this yanti ebedru sesi a meka se nsam twani akwasi opon wadru ho da kwasi akwaba ejo so again krono na wodi ho video ama ye kama ya de ba ko ama ye ho no wo mo kanya na dance no kire enti wo akwasi asema wo be kan nyina na wodi ka de dance no kra ba no ende krono twaguo no enti de om de dwu akwan no saa eyi American saa road roller no eno na so onima de kora eno na contractor for ne yakwan no wi a wo mo de abo aguso de eyi na aguso asesa na te no ne eyi na aguso no anwa na aguso no na se da be ye betimi atimti na no kwabra ne to so na wo twifa so saa de sane a obabesia wo ye moduro wo bo so no eno ene saa road roller no eno bi na kwasi eka ho asem na kwasi wo se semane be na adie Meda se abranche friend Paul Sano enyenfie aduonu baako na GM awe papa said abranche 20 gram gina so pa na said your behesa abranche da hokejana o so no a onka ne ho onkasa enyehwe na eho no mo ampono no de onye doctor ekase enkwani mu bio ade na sei eye aduape ewo bosontwe mense no emu na ufri oyoko ekọ aduape wa sa kwan nam so a sa kopie kwanuma ekọ kanchire enum na ho na odi construction ema juma kure fe no atachi na atachi na ye sa kwan a wodi ho be afi na o chese yesi afi mi de ba bosu na de nya bia wa baso na ni role ya ye friend na ariabui tede odi ka tire mu no eno asai ba bosu na ni asi ekwan ni mfimfi na ba bi esie no kiem ehunye ba kopem se o people wie ya no opie so prekope nti abrantie wo kire mu a wa ba besi ono a na kudunkura bia no pay chese water down ho akọ now the top speed na dan ni edia call eye abonten be bia wono ankasa ochie hono mo an se wode opie fidie so edi moto yi bo mu atie se otofo makejani moja de mesre wonu medidi no mo a omo sinta omo wie so mo fanche yi ntimi show emfanche omo sanse sedi nipa na nkasa kwa no enye wawie na kwasi wa ba no anu atimboto no to no ne kanchema no na same na metiri a no akofa no odi kan si oba no na no odi kan si no oba no so dabrem etesen oba no de okokodae ninti oba be si no amache a eni mo ntiti e be nunum bre no wa be si oba no awie ya ono nso esan akọ kura etoa so no eho na odan ho eni chebia wobenya no kwanhie wo na wira wo sem ne se ebra taxi driver bi ne di ka pie so na okotia mu sa manfomra na manfo ba ya oba no tibie oba ya wo hu se abrante ne da oba na ntumi anhwe nanim na afi ode ne nsa ahihye wa fold ne nsa saa na wadan ne ni wo so ne ti asom na bom chese anye yie Paul Sano enyamfie dwuru ba kusa be die on catchers for ho a wo gun kwanhie wu a eye yie pa nenam so ama
aduabem saa penufo a ɛwɔ hɔ no unit committee no any assembly member enso aside boɔ ato so sɛ ɔmo sɛ attach contractor no sɛ animanimu yɛ ɔmra beyi afidie no emfiri hɔ na ne kyerɛ nye deɛ di kan ni ɔkyerɛ sɛ ɛno nipa mmienu ɔmo pere mu ɔdene ɛmom kɔda apram so ɛna wei nso abɛtɔ so ɔn deɛ wahwere ne nkwa no ne sɛ nti no ɔmama natere yɛ anansa ɛde kɔ ne na wɔte so deɛ wama meji saa wiabɔ na mfiri saa kɔntemfi hɔ no mu a ne adeɛ ɔmo pɛ ɔmo ne bɛdi ne yie koraa saa nso na ɔmata akyerɛ sɛ ɛkwan no nso no aban nhwɛ na biribi aka wɔ ho biara no ɔmo nim sɛ kɔntrata no sika na aka wɔ sɛ yɛtua ma no ɛyɛ gravels nkɛkɛ na aka so wɔde bɛgu so kootaal no nanso no ɛnam sɛ aban ntua ne kanti na no so ɛda hɔ enti ɛniprɛ ɛna aba papaapa a sisi ano no kuro no nyinaa abɔ rikyie na ɔmo ntumi ntena ɔmo nan so. Kwasi saa kwan na wo kan ɛyɛ aban no mu di ahe na de contract no ma ɛyɛ attach no ɛyɛ NPP aban na ɛkɔ no ana na anu je di mba ya no de ama na order aka no Weda se NPP aban na de contract no ma attach na waya sɛ owi aka so wɔde quota no enko a de kuso enti ɔmo kyerɛ sɛ saa awiabui role ya isi hɔ no mi ɛno kwan na ɔmo de fa so a ama sɛ na akato na bro sɛ kɔmo ɔmo mixe yi no krampo awie na kwasi role no kra na wɔde ama ne ya yɛhwɛ na ngi TV so ne ye social media Facebook so yi ye ase adwojo ne tai you know accident na chi na mrantie no kwadwojo ne tai de ebufu kwadwojo ne tai ana ne tai no adwojo esan sɛ asai enti entumi enko eno na asi hɔ no mabosom nnan o GM asi hɔ abosom nnan na sɛ da bia kasa Ghana we always react yempɛsɛ yɛbɛyɛ proactive na asɛm ne nim sɛ ɛbɛde asɛm bɛba ne yɛnhwɛ sɛ ya nipa wuo no wobɛhu sɛ akyɛre anansa yɛba bɛyɛ firi hɔ no mo asi hɔ abosom nnan nie wabra obia nka ho hwee contractor nka ho hwee ɛna kumu mpanimfoɔ no so nka hwee ɛna nsane na ya no mo kyerɛ sɛ obi bɛka sɛ dabi ade asi ɛnyɛ koraa ɛbɛtumi adi awu ɛna no pɛ ya num ampa adi awu ama mogya hwie gu ama obi abɛ ma no ba ahwere ne nkwa. That's so true.